I was a fire ghost multimedia. I draw Mama Suti, say, and Ohum, watching him. It's in Kupi, watching Asiakwa, I was for C, MC, B1, the course. Now for our ghost multimedia, Yababi P, watching Asiakwa, Nadia Yaba, and then Ohum. Oh, watching him, every year, almost a fashion, almost I have a flower, and I have a friend Ohum. On festival lens on walk around many anonymous here, maybe some questions I found. Now, it is our time, yeah, 2 weeks, and none of the noise. So, won't me the noise, maybe I know it to me, a giant, sorry, I'm watching it. Oh, your bra a year, the BBI, a bra. Send a bayan and none of it in your prepare ISR festival. It's a many 2 weeks a bit of pay about in Asiakwa or my left man or Tina a first sending a memory P. Becoso. Into a negos multimedia about the Gura. This is the beginning. We should will be any AG. After 6:30, after the BBA to Mukoso and you may can't noise meeting to Mukoso. And they pay say you live food and then about you live food. All because you impeded it. Pam no. Yam prima enkoso e banisa na nanu betwe aso nti go so multimedia yaba ahimfie enu ohwa ni faman ahimfie e na ohwe ya etwaji ye be inside amamre be koso bibia be koso no yemma yemfa ehuntawo nti dimachi enko ba bia ye beto aso ana do fi ana nanu mama ho pai e ba ni se ya ye pa amamre ya be koso ewura yi da kai ni ya cha no osha amamre ko na sha sia e ko mai no. Look at this place. I like mama yahi or try a never possible. It never be never possible. What's the more media? Let me say BBI Riano. Obey now I watch it. I'm a Libya or so. And we are Mamre in Chipano. And I'm a left man. It's all left man. BBI possible. Family commitment. What's the more media? Young friend in town. Amamre ni Cheguno, Amamre ni Cheguno, a Vanessa, your man for now, and on the tip of it, and you Yama, Amamre Buzua, the Chegu, I'll be the one I'll be Chiano, Vector, my dear. And then another will be back as that, you don't send it here, or China, a high level jar, and I'm going to go over it now, and it all, I do come on, Nana Master, here, every check of you, it will share, Amamre and Airport, Amamre and Yaman Airport, almost check of it. What's the multimedia? Young for the media in town. Now, that incident media, I have some people. I'm a personal. Yeah, I'm a personal. And who you are, don't watch you. What's the multimedia? You have the media for the Asiakwa. We are both meetings. Now, I'm a idea. And then what's the answer? Baby, I was 16 with the band. I had voice. By myself, by an hour, check the fit. By a sweet bar, I would say, as it is, my head before. Yeah, I'm now, and then one. If you're near, I still see the woman with the baby. This is some lady can catch them say BBA farm and who you go so much media record so their soul ye tea for an answer ya chef for no you be pia himfi a second day Ohum festival koso Akyem Asiakwa fete bar house e be school for be pie ho no mo ma chede be na na ebusuan for say na e course.
yɛbɛtena sɛ schoolfoɔ ɛbaeɛ ɛbɛyɛ nana ayɛ enti na sɛ yɛtwɛn sɛ nana ne mpanifoɔ bɛba na abusuafoɔ amammerɛ kɔ so ne ntoma akɛseɛ kɔ so deɛ ɛsɛ w'ani ne nsɛ sɛ yɛka kyerɛw nana ne napamfoɔ ɛna ɛsa so a ɛɛbɛ yi saa time no obi apagya ne mu ɛma daasebrɛ akɔ aba yɛtoa so no gospel multimedia so yɛkɔ so a yɛtoa so daase bɛ bɛtena ase bɛtena ase na makyea me ebisa asukuufoɔ ne teacherfoɔ a babɛhyia nyinaa deɛ nti ɔmo baeɛ anaasɛ deɛ nti ɛna ɔmo wɔ ha na abusuafoɔ teacherfoɔ no bɔ wɔn amaneɛ sei na etwa gui ɛnɛ ɛda yi deɛ wada ɔma esi so na ɛnto ɛyɛ dasebrɛ anafra na ku tum ampɔfo ɔtɔ so emienu ɛyɛ ɔyɛkɔ piesie ti a akɔ so ama yɛn a ɛyɛ nikasɛm so ma ɛyɛ Asiakwa ɛne nifaman nyinaa etuwe ne nneɛma pa a akɔ soɔ na mɛka ne saa na sɛ sabi pɛni sɛ ahwedeɛ owi akɔtɔ ne nkura ɛna ɛnam bia nso na yɛ anabɔdwuma baka hɔ eti ɛnyɛ dɛn a papa ne deɛ sintɔ kakra nso ɛwɔ fa eti sintɔ a ɛwɔ mu ane sɛ nansɛn nkwalaa no biribi aba ɔmo frɛ ne bet ɛne abieta ɛka na kɛspa sɛ kawofoɔ bibi sɛ na kawofoɔ aba ne yaka na afei nadanoma te akonnwa so aka anaasɛ ɛgyata daa bi ɛwɔ dɛ ba gas na all stakeholders bi wɔn nyinaa ɛdɛ na awofoɔ nyinaa na akɔm awofoɔ ne titiri ɛsiane sɛ nananom adawoma ɛyɛ asukuufoɔ no ɛwɔ ɛsikakra bi wɔn bɛdi wɔ yɛn nsɛm kɛseɛ no nyinaa wɔ awofoɔ no ɛwɔ enti afutuo ɛne adekyerɛ a yɛde ma nkwalaa no ɛnyɛ ne nyinaa na yɛ anɛ so ɔmo tie awofoɔ no tie na so ɔmo so boa yɛn ɛsɔ yɛase wɔ fie a ɛboa ma ɛnomasua no ɛkɔ so ɔrekyerɛ abɔfra adeɛ no na ɔretwa bet na ɔbɔ avieta ɔka ɔse sɛ bɛnya me nsa no adwuma baako adwuma a ɔso wɔanya a ɛdi kan ɛno no ɛne bet ɛna wɔretwa enti abɛyɛ ɔhaw nanso saa fons yi abɛyi yɛde sua adeɛ nanso mmɔfra no adan na yɛ biribi basaa enti kawofoɔ no etie na ɔmo boa yɛn na ɔmo na ɔma no nso ɛkasa a ka bibi bi sɛ ɛhɔ nso no ɛbɛ yie ama yɛ nea ɛtɔ so bie sese yɛadesua no ayɛ abɛɛfo nkutoo ɛna yɛdesua enti yɛbɛsrɛ nananom sɛ ɔmada ɔma sɛnka school biara nya at least projectors 2 a ɛna laptops nso 2 a ne yɛmfa nhyɛ aseɛ ebi a salvation projectors 2 laptops 2 rc projectors 2 laptops 2 methodist projectors 2 laptops 2 presby projectors 2 laptops 2 akadi ɛka wɔn no na akyerɛkyerɛfoɔ ɛne school no nso no yɛabɔ yɛn ho mmɔden na yɛde apia na nka ne nyinaa ɛde aboa enti ɛyɛ saa de ama baaba bɛyɛ den ama yɛn ɛsiane sɛ seesei yɛadesua no ayɛ yɛadesua no akɔyɛ abɛɛfo enti ɛno ara na yɛnam so na yɛde kyerɛ mmɔfra no adeɛ enti yɛadesrɛ kɛse a ɛdi kan ɛno no ɛna afei nso ɛyɛ schools no mu no ɛyɛ ana afoforɔ ɛbaba bɛgye school no ɛbɔ so ayɛ ana afoforɔ ɛbaba bɛgye school no ɛbɔ so sɛ yɛpɔn a na ɔmo ɛyɛ ɔmo deɛ no second shift na ɔmo nso ɔmo aba na yɛbɛbɛ bio no na school no emu no na ɛnyɛ nikasɛm na akɔakɔ yɛ bibi ɔhɔ no mo enti saa nneɛma wei nyinaa yɛ adeɛ a ɛyɛ ana ɛha yɛn nti yɛbɛsrɛ nananom sɛ ɔmo ada ɔmo a ɔmo twɛ ɔmo ani na ɔmo kɔyɛ mmoa yi na yɛnim sɛ nananom deɛ sɛbi
on tin tesu to from and for teacher manfa wa ka so obeye yasre die enu se obeye e dia mai enti yada ase abiri yada ase enyado yada ase phone course wa de onia omatimi aye oguni friend achievement any omo how enso to da sebe tum ampofo Asiakwa he anase nifaman enim ema na meti na supem na nanu so twahia etie echicha fo no bo point supi na nana etie omo asupem elusiafo sin na ekofae sise ya ode tu kwama afibia eya na yebiso na etire science and math quiz any eya Kingston Science Challenge na mofrana fam empanino na eya science and math quiz ya mi adama yeye ni nyina no enyonyam ni ba Asiakwa ehye nkurani yie ye municipality no ehya sefiri eye bunsu na akọ eye edukuru na schools ne wo mu no edoso pa na afi ye ba be sia eye sa adesia kansie na eno de eye anaye ne mpesua su ni nyina bu akwasa atu ni nyina ti ana schools ne doso yie papa eye 100 and over na so ni nyina be ko yie no ne nkunim dia motire kese nkuruwa no na ye Asiakwa ena eye ana eje abusiafo na natutu ni ntuma betene dwem da se betwuma mpofo na ho fetwagu na nanom mo ka ho fe nwuni festival bi a oba chi menu a yemfa muragro nti ene na nanom ho aye fiyi omo de efe ba ene de mo ho efe esinda na na betena ase afi echichafo abanyina no kotia da se betwum ampofo abusiafo echichafo ba nfi o sin na ekofae Metnase no normal testing kwala no ma yehu se amamre sen na minimum fa ho enti chia no bi san kwala no question 1 or 2 bi na bujanfo question ni de se wani enye se we ka kireo na no bi sa so mo bo twini kuntu no o bi e bi sen enkwala ni bi pi abonte no sei no mo kan ya bujanfo eni twabi amamre mo e from say Chirefo de omani so ade hunu to da se betwum ampofo ani eti bi se kuya da se betwum ampofo the second e be na no sem atudwa eti abusuafo ye seti en camera de to papa yi so aye kuya na nsem mo ka kire ekunu no ensem mo ka kire students enye me si na ni so no so peso boa ma kunu no e fa ne ntuma pa ifra no Gosu multimedia eni na etwa wie be sere se obe subscribe na obe share na afofo nya bi ahwe Asiakwa man teacher for Asia training college students are Asia and school for na Mobia Akwaba when I look around, I see that the youth or the future of Asiakwa looks very bright. But to harness the full potential of everyone, we have to be very deliberate about it. Meaning I'm saying, enya go focus on Ebabekawa. Se me share mbuna etwa me go share no pay a. Me wo se Asiakwa your future no e bright pa. Asiakwa ye waje ye. Me mom tie nyambo ni anhyeba. Amfa ne mabi atoto akwa mu. Na ya mfa ensiesie ya mbuna ne yehwehwe no yehia
no make us an titium when Casatin na make na say see a shedder na yet tine ya medni na omutimi a time papa said the umbetimi afa ababaye impedimpa ama Asiakwa man before man ne ochiman na yo very guy in say a teacher for no bomb modern say akakakra and as a believer there is room for improvement now you are in field here ya krado say the so masni say no be ya ejuma be be na mo ye no wetin na yin hi na results are hwehwe no ye nsaka itie mano e dim say ne ma bebe o amohia mo akade bi o amohia mo de best mo de ye mo juma no e say laptops any projectors more requested say munya school na munya 2 laptops 2 projectors munya ya ebe bo ma say be additional mo chen akoni intimation mo boss afise say ebe sha ohumda na sa ma de say dey ahimfie na me so mo sabe ka ni na meto aso no na BC for last year omo try last year no results be by na pa teachers me be ma so pa ma ya de me dia ko ni omo try BC no me say ochina no me say me writer ana omo you no okay when you say nana no madawma omo mama said the exams omo control your map pass na nyama kakra say be make say ye de beto akom na ye ko ni no ye magno no the students no omo betimi ejia omo nan so e ba no adisuomo a ebi ne den ebi ne say anyi angasa you say mia ya MP Dr. Tisla Jiman ode name bi ebu akomo ebi ne dey Kingsley Science and Maths quiz ona Miss Ellen B pastor de mamwa amano ebi afashe emo adikafo ose osremora say came back to me oni mo hihye de se ne onana je wi aso abrero on fi ha ka oma wo kwato ma home obere fe se kurude ebala we islam se we fi ha akema mo kurude obe sana mpanifo ka se peni dware a ne nsu asa eti kuro ya de na nsem atudwa oni na ti se osore opega mpanifo eti abusuafo da se betwu wampofo hwe sukufu egu ahimfio a omo ni Asiakwa daate eti ne se ode ne nsa eto omo nsa yem tiatia omo aha de na aye tough awade wo hwe nkora papa nya abotre etia omo ni abusuafo ye ka ne se da se bi mu ye can say that sibu trinkwa ye can say that sibu nyankwada because that sibu beduma etie bi o ha nyina ama ye kopie fikituomu Goes with multimedia esuni make a tell say o share no now like it now subscribe now ma fufu nso ehuni a e koso
abusuafo yɛ sɔre kɔ fitiam fikituam ɛhɔ baabi a daase betwum ampɔfo Asiakwa he ɛtrase ɛgyina hɔhoɔ enti abusuafo yɛ kɔdan yɛkɔdu yɛkɔtena ase akora tena na kɔnyam yɛkɔdu wɔn so abusuafo yɛyɛ ɔto nsa frɛ nkurɔfoɔ so ɔmomra na mommɔboa ne na afia so na ɔnibu na abusuafo yɛkɔtena ase na sɛ w'ani ɛnyɛ sɛ woka kyerɛ yɛbi wankyɛ yɛhu sɛ santi bi ba odwabufoɔ maa na ato santi ebi so asanka ebi so nam ebi so nnuane ne nyinaa ne sɛ ɔmo de brɛda ase brɛ no de adi hunu na ma hunu ayɛ fɛ adepamfoɔ baayɛ abusuafoɔ baayɛ dɛm adaase betin kwan ahemfo atwa hyia bɛn mu kumo na awurade wohwɛ amammerɛ ne nneɛma a ɛtwa wobɛhu sɛ Ghana yɛwɔ adeɛ yi Asiakwa nso wɔ adeɛ yi abusuafoɔ ɛna ɛtwa bi abusuafo yɛto aso no gospel multimedia so sɛ ne yɛka no wo subscribe a na wahyɛ ama afoforo yɛhwɛ a yɛhu sɛ santen bi ɛɛba ɛne yɛbisa sɛ bi mfi no yɛbɛɛ sɛ gyima ase ɛhe ɛne napamfoɔ woba amammerɛ mu a ɔmo nam yɛ Asiakwa bɛn he nti abusuafo ɔmo nso baeɛ ɛbɛkyia adaase bɛtwum ampɔfo ɛno na ɛtwa bi no ɔmo ma amammerɛ ɛda adi nneɛma ɛkɔɔ so ɔmo bɛkyia wie ɛna ɛtwa bi sɛ medical aka kyerɛ sɛ sɛgyina se he ɛba amammerɛ mu a ɔno ɔyɛ bɛn ho ma Asiakwa he nti ɔbaa ɛbɛkyia a ne wura nti ɛte sɛ ɔkɔ bɛn no ɔkɔhwɛ deɛ ɛkɔ so nti abusuafoɔ yɛkɔ bɛn na mmom ɛhɔ deɛ yɛn kamera no amammerɛ nti mpanimfoɔ ama yɛntumi amfa nwura inside nti ɛna ɛretwa bi nneɛma ɛkɔ so yɛbae yɛkɔe ɛtwɛn akyire yɛwɔ hɔ deɛ ɔmokɔyɛ amammerɛ 1 or 2 awie yes I return back abebo yinga ma ne said ya koye no ye kosi no ne ka kire wo se wo hwe no na wo share na wo subscribe se na be ya bit my kakra na bo ne takra ene ma ne ye kesi that on that machine see them age more bra and Sibia moon our bra and then another down baby tea no machine gigi auntie me call it no one say a man a man cons say you so say young one can you really seven you see yes, necessary. So one fan to a fito. Sent ye bonka. Onka sembi. But some no kind of a toya gymnasium say a drop. Say ya shembre bebre. Na ye bola na ye person yi fio. Nanka. Tamani ye two a unicorn. Say me na ye person. Only ne galamse fobidi excavator be she was say. Afena na ma ye refi e ho se emne bi atwam na ho on ye garam se amanfo wurewure fam ankasa on wurewure fam o ye nsuani abrasunsu e ho de ti ho ana na mudi machine excavator bi so se mu yina won wa ye bola na on ba won nya ba bi yensu ye ko yi ade no ye kreti ehun se bola ne in case won piso yi a the first place anything that my aduana kese na subu ye na ti machine ye dun kura na mi jiki na msimo ehun ya ki gie ne ye hu wenya de obi timetwe na mo na de ye hu adwuma ye obi a o be adwuma no a e yo china no chance won ye nso a
yɛbɛba abɛ monitor ɛhu sɛ adeɛ na wɔyɛ no ɛyɛ adwempa so ɛnyɛ adwempa so adan na ma ɛkɔɛ no yɛ kɔsi yɛ no bɛn mu ɛkɔɛ ɔmane a ɔkɔ hɔ yi ne deɛ ɔkɔ hɔ nyinaa no ɛno na wase wɔ yi bɛn mu deɛ ne biribiara na ɔyɛ a ɔsɔre na ɔyɛ ne ɔyɛ no saa kɛkɛ ne bi wɔ a wopɛ sɛ ɔyɛ a sɛ ɛsere na na ɔwɔ kwan ansa na wɔti bia nti no ɔbɛyɛ ne bɛn mu ne deɛ ne ba sɛ ɔhwɛ sɛ biribiara ɛbɛkɔ so wɔ biara yɛfa ma bɛnya mu yɛ kwan so nti no sɛ ɔka ne sɛ akɛwɔ so na mɛhwɛ nim sɛ ɔbɛba monitor ɔmo sɛ ɔmo nsɛ biribiara nso ɔmomfo amammerɛ biara nso ɔmo nsɛ amammerɛ biara sɛ ɔmo so kyerɛ mo sɛ gospel multimedia yɛmfa biribi bi ahintaw adeɛ bi no yɛ ni agye ɛno na gospel ɛsi yɛn nan so adeɛ bi no yɛ sua deɛ ɛno na gospel multimedia yɛdi ho dwuma enti abusuafoɔ ɛyɛ Ohum 2025 ɛsi akwafɛtɛbaa yɛtwa gu yɛkɔɔ so wɔn sɛ na amammerɛ kɔɔe nneɛma kɔɔe ɛno ɛyɛ yɛni yɛda mo ase di akyi subscribe na share ma amanfoɔ